Today, we fight for Baku. We are killing Nachiga. He's the king of Baku. Nachiga one. The original chief of Baku. Julia, not the one Julia. Yeda mu nyina asese da mo kai ho ne de nananom nsem hede bremo na afi mfitiase e bro mampanyi na mampanyi John Dramani Mahama bedi ade no wo hye bo se sakasaka ne basabasa ye koso wo boko no obehwe se asomdwe ebeba eno na chi no sa asomdwe beba na emo bewie di no okeka na ni tututu na ni no yero santahene krobe refia sante kotoko hene otumfo se tutu abebi o ya chede po twede mpo Nyankopon de na chewo man Ghana awona masanteman so aba no sebi bode ebetu nanimu na yero santehene so etie na sopemu na wopene so se obehwe no anani nuanom no asisi amone omo bekasa esanse ye ka asante a nananom omo wo sebi esirimu no wonyina ya asante de na asante so ye won edea eno nti yero santehene gitumu na de di kan no odi kan to nsa ede frɛ wo mo yenkai se ye mamprusi ene kosase enti free afe na hyase ni nyina mu no yero santehene afe no ni nyina no ono obi ahia nko na wotie wo bia ehawo enti ebra edu eprabosomi ni mu no na wo nyina anim sa asɛm no se de esi aba no entime emmaka emu honom na da sebro se bu nso to so mienu mampo hene ekra koye anche ene ehu sesabi na hema asante hema nso ekra koye enu nti abosom yetwa mu no ebra yero santehene sabi ne wotie ne nachi akọ Suriname ene baba ene sabi okọ amaya hodo ni nyina mu no wode beto abontense wonnam the chief of staff so wode beto abontense otwede mpo Nyankopon ya adoma bosumi a yetwa mu no bosumi du ba ko ni mu no ne de twato no ene yero santehene ene ebesa atena boko ensem no so eye ne gisem yete ho nsem pi wa abontene na yero santehene ba ye no wono nyina ehia ye na bredi kan mu no ne se nananom nyina kosase ene mampurusifo no wo nyina ebehia ye na ye hwempanyimfo a wo mo eba ye no a opanya wono ekasa ede ema wono eye chief Tarana John Wuri Guruma wono ye paramount chief ede ema Tarana traditional area ene wono so na sai spokesperson ede ema na yiri a one members anase mpanyimfo a odi o manim baaye no eye nananom a nananom mpanyimfo mo ka bi ewo mu a na afenzi so eye youth leaders no mpanyimfo mabunu no omom dada do mano no omo eka ho ebin na so omo na represent eye the overlord of Mampurugu eye Mampurusi FM no na so omo baaye no no ena san so na 30 representatives are omo so ebaaye ebe representing His Majesty na Abugri Mahami Abdullah awono eye boko na aba ena afenso so do ka ho do represent wo mo no ena ye paramount chief of Pusiga ena won so lead the delegation no na de ono so ye omo kasa mafo no so kasa ede ema eye kosasifo no ene honorable Cletus Avoka wone eye Dr. Isa ena omo ye kasa mafo ede ema eye sebi kosasifo no ena afenso ye nka hu se ahemfo ne nyina baaye ahemfo no ena afenso so eye omo lawyers a na omo ejinagina mu de ma omo wo court ahodo mu no omo so baaye Mampurusi lawyer do ejina mu de ma Mampurusifo ena lawyer wo ejina mu de ma kosasifo no omo so baaye ena afenso empanyimfo no community leaders no omo so nyina no omo yiyi omo do omo ka ho baaye ena afenso mmebunu ne da anofo no youth leaders no so omo nyina ka ho baaye kosasifo do omo de baaye ena Mampurusifo so de omo de baaye ene ntibire di kan mu no omo mienu nyina atena dan kromu ena yero santehene etie di free omo hono na enigi sem a na ewu mu ne se omo nyina asem a na omo ka ne se omo nyina ye baako a sebi
empapa mu ne nchichemu bia nyede ennimu enu nti saa asam no omum yenu nyina kan ye no na de say ye ndigisem eye ahotoso so nsem omoka azo mu nyina ye baako no eye saa nete wo sirim mantamu no esan say ye anakasa hodo no mienu netate ye fa grusia ne sesala ya tena frimfie pi ne bepem nne empapa mu ni babia empo ne se ne wo ba Ashanti regional babia grusi ne sesala community wo bia no se ne grusi ni ne tia konya so na se grusi ni wu a sesala ni ne beba etesa wo babia nti saa na mamprusi ne kosasefo no na wo montam ye dentie eye nua baako omote se nua efritete enye nne na se bi mu kosase ene mamprusi se bi entokwa ne basabasa ye den ebeba ne mum bibi ne kote aye bayira humamu ena amano ammo anu nti yero santahene ehye wombo esre won de to wani mu se de o maba ba yamano aye fe no o mon konsanko ba asumdwe hu dawuro no emfa nkyere won abusua no aka no no won kan jonso munnum nso ntwe wo pe se de efri ebra wo tu na no de si asem no so no o mahwa ma asumdwe aba bepem sa abri no o mon twehwe ma asumdwe no emma nensi esensa asumdwe nyinara ene panyini eno nti wahene hye wombo se wo wi a enche wo de se de ensem ne nyina se koye nyina no obekruchi ne nyina gu nkrata so e de akwa akoma o mampanyi John Dramani Mahama esanse wono na de adwuma ne ma no nti wo wi a na afi wo de ma no a ombe peda na wo wafrafa nu ne nyinara amomo nyina ye de ehia no monka hu se de asem ne bekobia no asumdwe ne bedi hene na won kai se anamontuo ne nkabo mu a omo nananom atwa esapa no mu twa de to honom no saa sa na no mo yede wo mo to aso no mo ma ho kwan e man kate boni bia e mefra wo mo nkate padodo no e mo mo so ense no eno nti sede ensem ne sikoso e wo sebe Yero Santahene ahemfie no e ho fonyini e na sebe enam ne chief of staff so ama yenso so yensa akabia ye kirema ma obi bia ate ase ne nti nura wo bo hu se wo mu pia bonten a na efa wo ye ni age na fa wo ye ni age na e kire se de wo mu ankasa e koso wo mu ntamu no mampurusifo mpe sanso na kosasefo so nyede empe nti fa no obi obepie bia no obi ani age se sebi enede de wo mahwe ni mu se afa no mienu nyina betena se aka no afei ena de wo hwehwe no afa no nyina nsan ye de aka enti de ene yesere ne se otwani abonyankopon nkoso ento nsupa ne asumdwe nsu enkoso ngu bokwa saso so masumdwe eni hene na edon wa na ewo ho montemo no odo no entenase momyehwe se de niema ne siko no se ameno ka se omo nyina enam kwaso omo APF remenhia ahemfie na enkonyesi no ne aka no enso atwa so eno nti we ne de twato a yewura ene empanyfo a on efriboko ehia ewo asomdwe abu a wo pre ama oman no eho
We Christ for Boku. We are the king. Nachiga. He's the king of Boku. Nachiga one, the original chief of Boku. Julia, not Julia. If we are Niji mu a bear monoso, and also near the best some mono. Kaisa Medino, a mammy foods, which you don't put your coupon yadoma. Yebesesha, macrama.